Hunu kurom ha bi a, yɛde alukɔta ne bɔ w'aboboa ano, na yɛabɛtwe wo apue, na yɛde twɛdeɛ ahyehyɛ wo mene mu, na yɛako akɔ yɛn anim. Asomdwoeɛ nko ara ɛne yɛhwehwɛ na yɛakɔ yɛn anim. Maame, mpakyɛw, biribiara bɔkɔɔ deɛ? Mpakyɛw, bɔkɔɔ. Wofiri he? Ɛdeɛn na ɛtetee woɔ? Wo din de sɛn? Na yɛnkɔ yɛn anim. Mpakyɛw, yɛfrɛ me Hagar. Okay. Mefiri Lobito. Okay. Bla bi, yɛfrɛ no Bla Seth. Ɔyɛ masonni, ɛsan yɛ carpenter. Okay. Nti me da bi a meyɛ ɔno ara na ɛyɛ ma me. Okay. Me boaboa sika no ano mafrɛ no aba akɔgye akɔ akɔyɛ ama me. Lobito no yɛ fan a? Amakom. Amakom Lobito okay. Asɛ wo wuram stadium hɔ baabi saa no ah okay. Me boaboa sika no ano mafrɛ no aba abɛgye akɔyɛ ama me. Menim da a blɛ yɛ akɔyɛ m'adwuma a maka sɛ mantua ne ka da. Okay. Nti me ne no yɛɛ adwuma yi nyinaa na ɔte Lobito. Nansa yi ara na ɔtu akɔtena Kenya ase. Okay. Ɛyɛ sɛ baabi a ɔkɔtena deɛ mennim hɔ. Nti last year February na me frɛ no sɛ ɔmmra mmɛgye nyɛ frames ma me. Nti ɔbaeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛgye me 21 million. Okay. Ɛna ɛhɔ no ara me maa no 19 million. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ sɛ ɔyɛ wie a na mede 2 million no a aka no asɔ ne so. Asɔ ne so. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mede nnadeɛ bɛhyehyɛ mu. Nti ɔmmea nkɔgya me na menkɔtɔ nnadeɛ no na ɔwie a yɛde ahyehyɛ yɛde ama welders foɔ na wɔde asosɔ mu ama no. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, O, ɛnha ho, mɛkɔ akɔbisa boɔ no ma mabɛka akyerɛ wo, na magye akɔtɔ ama wo. Nti ɔkɔbisa baeɛ na ɔse ɛsii 8 million, ɛnna mede sika no maa no. Afei mede sika no maa no a, bɛyɛ sɛ Na two ɛsɛ months. wogye no di paa o. Ae, bɛyɛ sɛ 2 months na mentee ne nka. Nti me startee sɛ merefrɛfrɛ no. Mefrɛ no a ɔmfa, mefrɛ no a ɔmfa. Afei deɛ ɛduruu baabi deɛ, na wabrɔke me number koraa. Nti mede obi number frɛɛ no. Na ɔnim sɛ ɛyɛ me a, ɔpeke yɛ a ɔte me voice a, ɔse ae, nneɛma no, mayɛ awie, nso the way a wosi frɛfrɛ me no, wo ho yɛ me ahi, enti memfa nneɛma no mma wo. Oh! Ɛna baabi a na ɔte wɔ Lobito, na ɔne maame bi yɛ firi hɔ na mekɔtoo n'anim sɛ ante, sei na bra sɛ taa yɛ, enti ɛne no nkasa na ɔmfa me nneɛma mmrɛ me, sɛ ofii sɛ ɔnyɛ deɛ a, ɛneɛ ɔmfa me sika ma me. Maame no nso ɔfrɛ no a, the way a wosi ne no kasaeɛ no, n'ani annye ho, enti ɔntumi nka asɛm no. Nti mewɔ hɔnom ara na maame no frɛɛ me sɛ aah bra Seth de nnadeɛ no aba abɛgu ne hɔ sɛ ɔmfa ma me na ɔde frames no bɛba aba abɛgu maame no hɔ na ɔba a ɔde ba a na wafrɛ me asan de ama me. Nti mekɔeɛ no na mekɔsesaa nnadeɛ no de guu maame no dan ketewa bi mu sɛ ɔde frames no ba a na mede aka ho na mede akɔ akɔyɛ m'adwuma. Mede frames ɛɛ nnadeɛ no gu maame no hɔnom seesei a me ne wo kasa yi. Yɛ fiti last year February a mede sika no maa no bɛsi saa mmerɛ yi. Berɛ a yɛnyɛɛ frames no maa me. Yɛ a nnadeɛ no gu maame no hɔnom a me ne wo kasa yi ara. Oh. Nti neɛ na mese mede ba abɛto mo anim na mo ne no akasa ama no. Sɛ wada sɛ sɛ ɔnyɛ deɛ a ɛnneɛ ɔmfa me sika ma me na memfa nyɛ m'adwuma. Yɛfrɛ no bra Seth. Mpakyan. Oh na Seth adɛn na ɔyɛ saa? Deɛ na asie? Deɛ na asesa Seth nko ara suban saa? Na producers wɔ wɔn atumi ne Seth akasa na agya mo no na na oh, okay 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 because Ei adwuma ho ɔden oo, nti mo nya bi na ɛsɛ sɛ betafra kyɛ nipa no bɔ ne ho mmɔden tua yɛ ne mfiri hɔ na na workers aba koraa te sɛ ya wo a wobɛtua wo sika nyinaa pɛ sɛ ɔdi ne ne wo na ɔde wobɛsi mu nea ɔbɛtua half no gyina ne so ano ayɛ de ama wodwene ɔmo a wonte aseɛ. Mekura me ni deɛ nneɛma na meso aboaboa sika no a mede yɛ wei a wabɛgye sika no meboaboa sika no a wabɛgye de korɔ saa. Maame asɛm no anso n'anim asɛ wɔsere yee. Obu mfu da hɔ. Obu afu da. Bɛrima a ne bɛrima aberem da ne hwewa so abɛgye ɔbaa sika adi. Maka akyerɛ sɛ kurom hɔ obi ammɔ bra a, obi ammɔ bra a, ɛyɛ obi na ama obi ammɔ bra. Hmm. Ah, wotie, okay. Hello, hello. Waba so. Ɔno ana na afrɛ no, brɛ yɛ ana na afrɛ no, okay. Wosi afrɛ no sɛ? Blasset. Blasset, kwaku. Hello. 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 Mr. Seth Madwe. Mepakyɛw biribiara bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ. M'ani nsa wo, Ɔfɛ Lumba nie, Sompa TV, Sompa Radio. Wo se? Ɔfɛ Lumba nie, Sompa TV, Sompa Radio. Yɛwɔ ha yɛredi adwuma na maame bi a yɛfrɛ no. Hello. Hello. Ɛɛ. Yɛredi adwuma wɔ ha na maame bi abɔ awura ha se yɛfrɛ no Hagar. Wo se? Sister bi se yɛfrɛ no Hagar. Wonim sister bi yɛfrɛ no Hagar? Ai, me mente deɛ na woka no. Wonte nea meka no? Ɛ, wo se dɛn? Sister bi a ɔse yɛfrɛ no Hagar, wonim obi a yɛfrɛ no Hagar? Yɛfrɛ no sɛn? Hagar. Hagar. Kɔkɔsi, fa bra, ma menyɛ nkura sɛ wɔmɛyɛ ne ho so wɔnte, wo deɛ fa bra, fa bra, fa bra. Atiefoɔ mfa nkyɛm. Yes sir. Yeah. Mepakyɛ wonim obi a yɛfrɛ no Hagar? Hagar. Ae, a ɔse na wosi ne dan ama no, waa na ayɛ biribiara, woyɛ frames ne adeɛ, ɔwɔ Amakom Lobito. Uh, can you speak English? Masa, meka twi no wote, can you speak one English? Nti wonte twi? Ah, twi no mente no sa. Wo se Hagar wɔyɛ dɛn? Sister Hagar ɔwɔ Lobito. Rabito. Yes, Amakom Lobito. Oh, dabi mennim no. Ɛnyɛ nea mo asesa na ma. Sorry, sorry. Producer sɛ a mohwɛ number yɛ ni yɛnkɔ ntɛm. Moyɛ sɛ a mene mo bɛko o. Ɛduru fiara no deɛ a moyɛ sɛ a mene mo nkyɛ ne yie o. Ah. Kwaku yɛnkɔ. Oh, ah, Kwaku deɛ wɔn nyinaa ne sɛ ɛɛ aberante a wɔsɛ fɛn sɛ Seth me ne ne kasae. Kasa yɛ bɛyɛ deɛ ɛmu sɛ yɛ kurom ɛɛ bɛyɛ ahonani. Ah. Wotie kasa na ɛmu sɛ producers ne twerɛ number mo de baako abɛka ho. Wokɔ Central Market ade borɔfo na ɛtɔ mako. Na aberanteɛ no gye tom. Seth na gye atom sɛ ɔnim maame yi a ɔyɛ n'adwuma. Okay. Na yɛka kɔsii sɛ maame yi sɛ wagye ne sika. Na kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛsɔlvo afiri hɔ? Ɔkekaa nsɛm bebree, nsɛm bebree bi ne sɛ, maame yi koraa ha adwene dodo, ne nneɛma no wayɛ awie o, na ɔno a wanya abotrɛ. Nam sɛ ɔpɛni ei, pam na ɔtwa no ne nyinaa sɛ makye no. Maame no sɛ ɔhia ne sika. Ɔgye too mu sɛ haa maame yi, ɔde ne sika bɛma. Kwaku. Sɛ nnɛ na ɔde sika no bɛma no a, anaa Hello, ɔbɛfrɛ me a menyɛ. Kwaku so mu dua mu am. Hello. Hello. Hello, Blasset. Blasset. Hello. Set. Set gyina so ɔso wɔn kasa. Hello, set. Hello, set. Ogyina so nso ɔsɛ wɔn kasa. Ah, kɔkɔ bɛgye tum sɛ set no. Wɔtie ɛɛ ɛyi. Yeah, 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 yeah. Wɔtie program. Yeah. Na yabɔ na abɔ na abɔ na abɔ na. Mm. Gabesi no a me ne wo kasa yi, sɛ menka mefrɛ no, ɔde fɛ so, ɔne me kasa kama. Na menyɛ sure sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ Maame kura sɛ ɔba ma ɔkura yɛkɔ bɛyɛ months akyɛ. Yeah. Akyɛ. Last year February na mede sika no maa no. Ah, Nti nti one maame year. frɛ me aa, ɔfrɛ me aa na yɛ adwuma no, Nyame ampata na wantake action bi saa a, obi bɛka sɛ, sɛ baabi koraa na set no koraa fa akyire abɛhu. Yeah. Nti mehwɛɛ kɔm na mese no, Kwasiabuo deɛ ɛnyɛ bi da, yɛmpɛ kwasiabuo. Ɔbaa bɛsiesie ne dan. Na wo barima sɛbe mprɛ aduasa wagye ne sika, woanne nnoɔma amma, tuu ne sika nso a wafa, na bɛn na ɛkɔ sɛm saa? Ɛnsi. Nti maame nso sɛ deɛ ɔnni ahoɔden, ɔnni kɔɔto sika, na ha yi deɛ sɛbe yɛnni sika wɔ ha, nti ɔde n'asɛm baa bɛn, nti ɔde asɛm no bɛdaa me, ɛna memaa no sɛ na wɔmmra, na Seth yɛmfrɛ na obi nim no a, ɔnka nkyerɛ Seth, ɛkɔ so ɔyɛ n'adwuma no wɔ. Na ɔte Lobito, but yɛse yɛse ɔte hɔ kɔtena Kenya ase. Kenya ase. Obi ho mfrɛ no nka nkyerɛ no sɛ nipa no wagye ne sika no ɔmaa presenter bi anaa panin bi frɛ no ɔde asɛm no adu ha. Kwaku ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua sika. Okay. Ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua sika. Ne yɛ frɛ kura wogyina so o. Yɛ wogyina so but. Ah yɛgu so afrɛ no. Sɛ wɔgye a set fa call no anaa obi nka nkyerɛ sɛ n'asɛm wɔ ha. Oh wɔn mu na ana Kwaku obi wɔ du baabi a wɔsɛ nɛ de adwuma nkɔ yie o nɛ de adwuma nyɛ. Wagye ɔbaa bɛsia sika. Besi nnɛ, ne nneɛma mma, ne sika mma. Adɛn na ɛsɛ sɛ Seth yɛ saa? Na wayɛ lucky. Ɛne first na nka nka de picture ne nenam nneɛma so na nka ɔwerɛ deɛ wɔ. Owei yɛabɔ no kɔkɔ akyire ɛbɛnam nneɛma so. Ɛyɛ kɔkɔbɔ na yɛdi kan abɔ no. Monwɛn Akyire. na ɔmfrɛ no, ɔn ɛ, monka nkyerɛ no sɛ Seth, woretie a, fa fo, fa call no na ka biribi kyerɛ yɛn. Ɛnte sɛ ɛbɛma polisifo aba hɔ. Tiatiatiatiatia. Ah! Dank natural health eh, Dank se menka nkyerɛ wo sɛ ɛba no sɛbe tafrakyɛ yarehwɛ nko ara deɛ wosan ho a ɛyɛ mistake kɛseɛ na wayɛ no. Doctor Dank se tu mirika bra na kakye ɔmmoa wo na nneɛma nkɔ tɔɔte mfa ma wo. Nea ɛreteetee woɔ, nea ɛreha woɔ, nea ama nneɛma nkɔ yie wɔ system no mu no, Doctor Dank se menka nkyerɛ wo sɛ ɔde bɛdaa no a, ɔbɛboa ama nneɛma akɔ tɔɔte de ama wo. Enti yɛnkɔ na yɛne ne din no. Bra Seth. Hello Seth. Seth mia w'ani ne yɛntumi ni nkɔmmɔ because nkɔmmɔ wei ɛho hia paa. Enti mekasa nyina wonte? Hello. Seth wonte me nka? Papa mente wo kasa saa wɔ akyirikyiri ma me. Hey Seth. Seth asɛm ba ne ɔmo yɛ nya abotrɛ ne yɛtie na aboa yɛ nyinaa o. Wode mente mente na de asɛm kɛseɛ aba. Eh? So ma ɔnyɛ n'adwene ɛne ne nkasa ma ne hunu nea aba ɛmpɛ dede biara. Dɔkta Dank se menka nkyerɛ wo sɛ eh, nea ɛtetee wo biara no, fa bra bɛdan no. Eh, Dank yi ɔbɔ adwuma paa. Dɔkta yi yɛ dɔkta bi a wabue n'ayaresabea 14 good years. Eh, Dɔkta ba Dank bue ayaresabea no, obi nwu n'akakye da. Afei nso so no, ɔno ankasa ayarehwɛ no, eh, experience ekura no, ano dene because ɔyɛ 20 years dɔkta a owie sukuu, eh, wabene yie paa. Dɔkta Dank wɔbɔ adwuma paa. Wɔsɛ adeɛ bi a ɛreteetee wɔ no yɛne wo nni no yie, fibroid, ulcer, wo ti na ɛpae woɔ no, tu mirika fa bra na kakye. Dɔkta Danse ayam keka, ɛyɛ a na amoa anwene wo se saa, wowɔ hɔ a sɛ wo nan ase ataatae, nneɛma nkɔ yie. Dɔkta Danke se menka nkyerɛ wo sɛ tu mirika yi, bra na kakye na wobɛduru a, ɔbɛboa wo na nneɛma akɔ tɔɔtee de ama wo. Dɔkta Danke number no na ɛgu soɔ no, nea wonte aseɛ wofrɛ a ɔbɛkyerɛ wo mu. Number no yɛ 0244 017 556, 0244 017 556, wofrɛ Dɔkta Danke a, Ɔregye wo so na nneɛma akɔ tɔɔtee de ama wo. Tabitha Clinic se menka nkyerɛ wo sɛ, eh, tu mmirika o. Ɔno deɛ ɔwɔ Cindy's Junction hɔ na ɔbɔ n'adwuma. Tabitha se wɔn na ɛtumi yɛ massage nsi aseɛ ma wohu sɛ yɛamassage wo ma yareɛ bebree adwane afiri wedeɛ no mu. Berɛ nyinaa nso ate. Apart from ɛno, yareɛ bi a ɛteetee woɔ, eh, wo ti na ɛpae, w'akyiri berɛmo, w'akyiri nkasɛɛ, wo sisi, eh, nea ɛnkɔ yie wɔ wo tebea mu anaa w'abrabɔ mu biara no, Tabitha Clinic tu aseɛ sɛ hu de ama ano ako akɔ w'anim. Tabitha number no yɛ 0202 347 467, 0202 347 467. Wofrɛ Tabitha a, ɔregye wo so na nneɛma akɔtɔɔtɔ de ama. Samens ɛse menka nkyerɛ wo sɛ hɛ, wɔn gu so ɛrebɔ adwuma o. Samens foɔ no, wɔn rebɔ adwuma paa. Doctor foɔ wei na ekura agan no, wɔn na agan no, wɔn wɔn agan no, wonom bi a na asi aseɛ. Yɛfrɛ no agan. Nti wɔse yɛ abobɔ bi na nneɛma nkɔtɔɔte mfa ma wo. Yes ɔmo no saman foɔ ɔmo bɔ adwuma paa yadeɛ bɛn wɔse bɛɛma wo bɛɛma sɛ mu nyɛ dene wo bɛɛma afɔn ayɛ ketewa wo bɛɛma ntumi nkɔ sini anim a ɔmo frɛ aduro bi agan wogye agan no bi a nneɛma bɛkɔ tɔɔte de ama wo afei nso so ɔmo se anidane ɛɛteetew ɔbaa wobu wo nsa a na woka mu a mepaakyɛw ɛyɛ a na woto a ɔsa ɛɛteetew yam tumi horo so a Dr. Saman foɔ no ɔmo bɔ adwuma ɛnkyɛ wobɛte wɔn nka ɔbɛba na ɔmo abɛma nkyerɛmu yie na nneɛma akɔ tɔɔte de ama wo Wɔn number no yɛ 0240 61 60 61, 0240 61 60 61, 0240 61 60 61 na nneɛma akɔ n'anim de ama wo. Ɛbi a deɛ ɛno ara ne krɔbo ɔdɔfoɔ, krɔbo nso ɛno ara ne bi a ɛti paapae bi na ko kɔ w'anim na nneɛma nkɔ tɔɔte mfa ma wo. Paapae bi, bobɔ bi, nneɛma bɛkɔ tɔɔte de ama wo. Kaapae bi, bobɔ bi na nneɛma nkɔ tɔɔte mfa ma wo na yɛnko nkɔ yɛn anim. Ayie bi rekɔ so, Nyame pɛ da kyena. Saa ayie wei ɛyɛ hot, ayie wei ano ɛdene paa. Mrs Mavis Osei Ɔkyere, ɔse Centre of Natural Cultural Centre, Centre of eh, National Cultural, eh, Centre of National Culture, eh, maame ɛyɛ Kumasi ɛyɛ a, aka Ante Akole, eh, yɛ, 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 yɛpɛ no korabeɛ. Ɛ ɛ ɛ ɛ adeɛ no ano ɔdene maame no yɛkɔpɛ no korabe o ɛ madam Felicia ɔsɛe bonsu ɛ wadi 68 years ɛ ma madam Felicia ɔsɛe bonsu nti yɛkɔgya yɛ maame Mrs Mavis yi na wakɔ kora ɛyɛ madam Felicia ɔsɛe bonsu yi ɛ maame Mavis yi a ɔyɛ adwuma ɛwɔ center of ɛɛ na ne National Culture, Center of National Culture, ɛ ɛ ɛ Kumasi. Ɛ maame no ne mmenane a ɛyɛ a na wɔtaa bɔ yɛ Ante Akole. Ante Akole. Wɔse yɛ yɛ yɛkɔpɛ yɛ maame bi kura bere a maame yi yɛfrɛ no Madam Felicia Osei Bonsu. Wadi 68 years. Yɛpɛ no kura berɛ ɛwɔ Abuo kurom, Abuo kurom prɔt prɔt 20 ɛɛ brɔk 4 opposite MA Park, MA Park opposite hɔ. Ɛhɔ na yɛkɔpɛ maame yi kura berɛ. Nti yɛ maame Mavis yɛn nyinaa yɛmmɛgya no na yɛnkɔgyam maame yi na ɛnyɛ fɛ. Nti mpakyɛw da kyena, ɛda kyena yɛpɛ maame no koraberɛ, Buo kurom park, Buo kurom park ɛna ɛkɔ so. Nti Buo kurom woduru hɔ a, plot 20 ɛyɛ block 4 opposite MA park, opposite MA park ɛhɔ na ɛkɔ soɔ. Nti yɛbɛsrɛ agyamfoɔ adɔfoɔ mo nyinaa mommra, ɛyɛ Buo kurom park no no na yɛ ɛnɛ Saturday ɛyɛ da kyena no, ɛnɛ yɛyi maame no na ɔda mpa mu. Na Sunday Thanksgiving no so no, Ɛboɔ kurom ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Ɛboɔ kurom asɔre yi deɛ me me menya din no yie o ɛɛ na yɛakɔ akɔ akɔ akɔda Nyame ase na nneɛma akɔ tɔɔte mpakyɛw hwɛ wei no ma me na yɛnkonkɔ yɛn maame no na ɛda soɔ no na yɛ yɛ yɛnkɔgyam no kyena ɛma no nyɛ akɔnɔ na ɛnyɛ fɛ na Nyame pa Kwasiada no so Kwasiada nso ɛdeɛ Carrick Church no no okay Carrick Church Ɛsɛ Roman Catholic Church na wɔn bɛ di dwuma no ama nneɛma akɔ tɔɔte de ama yɛ. Ɛno nso so ɛwɔ Soame ahaa na yɛ akɔ akɔ gya maame no na ayɛ fɛ. Ɔno na ɛda soɔ no nti yɛn nyinaa yɛn nkɔ gyam wɔn na nneɛma nkɔ tɔɔte mfa ma yɛ. Yɛn nyam no na yɛn nko nkɔ yɛn anim paa. Kwaku case no ɛ ɛ akoa no ɔmpɛ akasa. Wo tie nea ɔyeyɛ no. Ɔde ɔde akɔhyɛ nsuo. Wahɛ da sɛ nsuo tɔ wɔ nte. A ɔse nsuo tɔ nte na yɛbɛfa ho adwene na yɛatu nipa bi fo. Yeah. Ɛwɔ nnoɔma bi ho. Kwaku hwɛ. da a wɔbɛteɛ. Ɔho kwaku hwɛ aduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a ɛɛ kotebɔ wɔn bɔ mu kwa. Paa. Ɛne yɛn nka nkyerɛ nipa a wɔn yɛ nnwuma wɔn abue nsanodwuma. Ɔho yɛn fa nfa hɔ ne yɛn hwɛ adeɛ especially tailor foɔ. Mm. Obisafoɔ asɛmbisafoɔ atumi kɔ yi asɛm bi pono. Paa. Ɛfiri tete ɛna yɛde saa yi no ato hɔ sɛ tailorfoɔ deɛ momma saa din no mpepa. Ɛnɛ Kwaku hu sɛ ade pam ni hɔ. Dabi. Fɛs no na nkura sua kosua ade pam. Sɛ mekosua adwuma a, adeɛ a na wɔn taa ka paa yɛ mekosua ade pam. Ɛnɛ ni hɔ. Sɛ na wɔbɛhwɛ a, ɛnɛ obi koraa tumi master bi koraa tumi tu ne ho si hɔ sɛ ɛde ba FM station TV station sɛ matu me ho asi hɔ sɛ mepɛ nnipa bɛyɛ five mekyerɛ wɔn adwuma firi nso wonyɛ obi ama ne nkɔ te sɛ nyame yɛ wadom ne sɛ wotumi sua nsɛnwa adwuma ne sɛ obi de n'adwuma brɛ ne deɛ yɛhu yi ne deɛ yɛte yi deɛ sɛ te yɛ yi sɛ te saa a adeɛ a yɛka nyɛ ɔno nko ara o kwaku nkurɔfoɔ nneɛma aka mu no ɛnyɛ asɛm ketewa Na deɛ yɛnhu no seesei yi, na sɛ kɔba no saa a, na wokɔbɔ aban a ɔte soɔ so soboɔ? Anaa wo maame bi a sɛbi ɔte fie, wo nana bi, wokɔbɔ ne ba yie sɛ wo deɛ wo nko ara deɛ nkurɔfoɔ rekɔ w'anim. But yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a, Kwaku, deɛ yɛnhu yi, wonhu no saa o. Wode adwuma no bɛma no, ɔbɛyɛ adwuma no sɛdeɛ teɛ. Eti nipa biara no, adwuma a woyɛ no, wonoa mo ne Kwaku ɛda a, nyɛ wo a na akamfo wo ho o. Woyɛ aduane si hɔ na ɛda nyɛ wɔn na akamfo ho. Wɔn a wɔbɛtɔ akɔ no ɛna ɛbɛyɛ ho advert de ama wo. Eti sɛ sɛ wo sɛte a wo din ne nam TV so yi ɛne radio so yi. Eti deɛ ɛyɛ fɛ no no sɛ wo ba bi te anaa wo nua ba bi te wo yere bi te a eti me papa ɛkɔbɔ bra asua adwuma ɛkɔbɔ bra ɛkɔpɛ sika ba fie ɛna wo din ne nam ha yi ɛyɛ fɛ. Ɛno nti da biara deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ yɛn nuanom sɛ deɛ ne deɛ abɛn ne yɛreka sɛ wote saa sesa kwaku meka kyerɛ sɛ nipa bi ama nipa bi nneɛma bi a agyapadeɛ bi a wɔyɛ no abɔ fam because yɛfiri baako ansa ne akɔ mmienu baako a mekɔɔ ho no menwie Ɛdan sie nso no, baabi wɔ na woanyɛ no a, wontumi nkɔ foforɔ so. Waka. Enti sika yi, sɛ ɛda hɔ na sɛ wo so woyɛ ho adwuma a, ɛkɔdi sɛɛte hɔ yi, deɛ aka no woanhwɛ yie a, da no ara na anadwo berɛ no wo ba bɛyare. Da no ara na ɛba bɛsi w'ayie. Da no ara na ɛba bɛka kyerɛ sɛ wo maame yare. Ɛdan no aka. Ɔbaa bɛsi atete ne mmɔwerɛ mu. Ɔbaa yi bɛtena ha na woka biribi sɛ ɔpɛ sereɛ. Nyɛ sereɛ o. Obi wɔ hɔ a nkunimdie no aba paa nso na ɛyɛ dɛn? Ɔresu. Obi wɔ nso a nkunimdie no aba eh, na nso ɔresere. Ɛno nti ɔbaa yi ɔte ano, me da bi a maka nipa bi a hu na ɔseresere biara no, be very careful, ɛyɛ dangerous. Ɔbaa bɛsi a watumi atotɔ nsuo mu, atotɔ sɛ esu mu, abɛtena ha, aka bɛka n'asɛm no, sika ne set ɔmfa nkyɛw. Obi a ne biribi ne set no, yɛ a ɔtoto a yɛmpea sɛ nsuo tɔ, nsuo tɔ, nsuo tɔ, a yɛnim sɛ nsuo tɔ, wɔde akɔhyɛ hɔ because ɛyɛ dɛn a wɔte sɛ Sompa radio, Sompa TV ɛreka n'asɛm anaasɛ yɛbɛka hɔ ama atwi n'asom. Kɔ da a me mefrɛ no meka kyerɛ no saa sɛ ɔbaa no de abɛdan nti ɔnim deɛ ɛrekɔ, obi koraa te aka akyerɛ no. Na nipa bi nso wɔ ayi, nipa bi nso wɔ wiase a obi di nsɛmfo a na ɔwɔ support. Wei sɛsɛ yi, obi nte deɛ ɔbɛyɛ abɛtena hɔ, obi nte n'ase da. Na kasa na metaa wɔ wiase ne sɛ, ɛna asɛm yi baayɛ, ɛna ɛyɛ mpanimfoɔ, ɛna ade bɛdan yɛn a, ade nti na ade abɛdan yɛn, wɔamfa amɛdan yɛn, na womaa so ara, ɛna ade kɔɔ TV. Asɛm bɛdan yɛn nɛ. Ka mbɛka nka mo nkae. Nti yɛbɛsrɛ mo a mokuta nsano adwuma Nyame ama mo adwen na motumi asua adwuma hu na moayɛ master no, mesrɛ mo monya akwasiabuo na monya deɛ moyɛ no. Yɛne wɔn a wɔyɛ saa no, monya deɛ moyɛ no na ɛmmoa. Sisi a sɛ obi ni wo a, anaa obi pɛ sɛ ɔde n'adwuma brɛ wo a, wate wo din. Ɛntwa yie, ɔba bɛhyɛ sika wafa. Ne nneɛma amma, ne sika nso amma. Yɛfrɛ wo a, wode kɔhyɛ nsuo. Enti ɔbaa yi, wabɛtena hɔ ka n'asɛm. Kwaku, sɛ sɛ atantua sika no a, yɛbɛma no akwankyɛn no abɔ ne dua. O memfa nwadawada. Menkɔka memfa nwadawada sɛ yɛbɛma no akwankyerɛ biara. Dua na ɛsɛ ɔbɔ no. Na montie. Kwaku, deɛ na ɛwɔ mu ne sɛ, yɛ na obi bɔ dua na ɔse mede me mma da ase, ɛna nipa bi te nkyɛn a, yɛ ɔmo nte saa nipa na ɔbɔ dua no ase. Tie ma menka nkyerɛ wo. Menni nnaase a mede kɔda nsuo ne ka. Menni nantwie sika. Menni akokɔ sika. Menni kosua sika. Nti deɛ ɛyɛ ara ne sɛ, ebi koraa na dua no bɛnya nipa no, me menhu. Na abɛku me nso ne me ne m'abusua. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, ɛna nana nsuo, wɔne wei ne n'ase, ne n'asefoɔ n'ase. Ɛno no no no, abaa na hɔ makrama mɛka wo. Nti Seth abusuafoɔ a motie yɛn, wɔn de wɔsi nsuo tɔ. Ɛyɛ dɛn a obi nim Seth no? Maame wo se ne shop no wɔ hefa seesei? Seesei wɔte he? Seesei Seth wote Kenya ase. Sɛ obi nim Seth a, ɔnka nkyerɛ sɛ yɛreka n'asɛm wɔ sompa sɛ mpɛ nipa. Yɛadi kan ne no akasa. Ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua sika ama maame yi. Ɔnni ho bi. Mefrɛ no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ baabi reyɛ adwuma. Enti ɔba a, te sɛ te pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ baabi ɔkɔyɛ adwuma no, ɔmmae. Na baabi ɔkɔyɛ.